Na konkromo ase ye ben atasema so e o mantam ni mu construction site bi adwumayefo wo ho mumienu de wo labu agu won so asie won animu so ho no mo a na yare ho sama obi de hye ofori amanfo kɔ ho etwa so Emrantie mienu a wonye omba bi koi na waka enipa nan a na A2 foundation a ode ye retaining wo a ebebo dan no ho ban daache nanso fofi anto ata no adware abamo ebere omugusu edi ho dwuma no a na wo na omusi wo abɔ ho ban no edwiri egu wo so fire service for apolice for ni ambulance for nyina ebipie mo ho bia ombɛhyɛ ase sɛ enipa mienu na aka ɛhyɛ wo na se no obeyiom afiri ho obɔmɔden tumi yi enipa mienu afiri ho a awo mu nyina ato nanam ɛwɔ nseɛ do kwabra wi afe ɛka wɔ mo a na edi dwuma ɛwɔ hɔ ne ho bi and the statistics dwuma no we routine wo ama ayi no nse misting no inside na boy soon to ma omutu wo no ho tidi hu yan sɛ wo no efie no wo no bu abegu o muso asata na wugina me de me yɛ dwuma machine no okay timi me hu am ti yi mu na me dam ne sɛ ebu abegu o muso me wo machine no okay timi kra me hu de yɛ hu yan sɛ ebu abegu o muso amutu no mo anya popo ye biase wo ne hu bibia side back no ani hu sɛ ho no na omu chamber ensuo no enwunu fa ho ntina ma ho na suku okay nti ho ne de gyae sɛ ba this way na ande san bia ensuo sɛ bitime bukura enipa mienu de wonya wontire didi mu a baako ba bia oda no enye kura Gilbert Akolia eya brantie a ne nuanu mienu eka wo mo a emprempren baako afiri mu ne baako tibi owo mu no enye kura obonama ne ekire Adom Kasee eye wati no one is saying papa ya tell say no mo ye adwuma wo e hono me kukura ka ho na me de me ko hye de me hono se ma famada nti me da ho ana me tisa de na jiwu me pie ba na che say ni kunu ni boy ba akọ omo de omu gina soro eni ye ya beti etima afiri nkurufo na eni ye ya na boy ba akọ de etimi eyi no obi de shie ofori amanfo de amanboy efiri Asante mantemu konkromo ase